Na vina usoja yani. Ofi. Ejame so na bla ma bla. Mami. Na je du isu ba ha ni ebedi nkomo fi so ba ye ntin nka bi. Eje du no kura de mi hu de no kura wo pa akire. Na papa ye die no wo ye ne sa no. Wo ba oni abekasa se ye nya abotre. Ene ye nya abotre. Wo nso awso di pa ne kokasa. Wo ba akwa ye ntin wo nka bi. Ana ono no musa ne ma ne bibi na kukuamu na ombe so obeka. Mede papa no nya na agi se o ko di mu aya bre ya. Mi ankasa me ko ho ba me. Bi ankasa me ko na musa no so mi so musa yi musa na me ti musa na me boni mini musa ya. Bi me fi twa musa koto no. Obo na bedwe na fire kura na se. Musa ankasa na bedwe na fire kura na se. Ana ka se nipa ye mofra. Ha? Na papa yi wa ba ni abekasa. Am ye nya abotra mo. Sa oni nipa na ye kokasa. Adi ato na tifa ni. Okoya wunsi ye bi. Ha? Kese papa ni wono me na me wo se mini fi ni ti o. Bra su no mini fi ni ti. Me ne be ma no fi a. Ana ye ne se me abofra manana. Ha? Wa be kata se me nya abotre me nya abotra. Okoya mfa mu oye bi ama bi. Ye ti ho sa na ye hwe. Na me se koya tumposu. Adwuma me ye tumposu. Eti me mpese odi no bi dia na se me ka me hu bi ma me posu ni ya tum de se me adwuma na fe na me ne hai. Sei, eri he nyina akrofo nyina me na ma akrofo IGP. Kofi ya tumi post monte. Kofi. Man. Ukase wonya se papa e ka ho. Ukase wonya se papa e ka e kire o maame mebua. Maame na asma me ke mi kan se bi. E fu an kasa asab na kire me wa ha. Maame nti no masu. Ne ye adwuma me ye no. Sisa wa no enkoji me bi kasa asem obi krante. Uti da me ka kire wo no. Odi entwa so. Ya tumposu na me ka kire na se wo mpa de mate. Na ama se wawe. Enu anaju ohwem o mefie na ba efu we free yesu ka obisa na ayede na ama se wakwa di jana se mami be fu otie so o ha yi we free yesu a we so e o bisa na se ayede am ye na duan na onu aye na no antena me bi ni come di ye na no ante e ko inside uyo bibi anu afrem Dufi Papa. Me fere wa nya boni bia. Ana me hu se wode madam fu iba. Wo ba ya mutena otena hasa nwumere me de mani to fom hwe ya wa nkofi. Ana oda. Ade na ekoso. Kire se me hu sa ada. O me da fi hada. Papa. Enra, time house mama. Me kwa na mishia na osu na mbusa ni sa adai. O se ne maame. Se ada ya papa ewuo no onim hu bi to mu di nani ofie honom nya asem ketwa na odi ahomete afiri fie me se o me yenko fie kura mpo se chinchina onko na se sa de ne ma ye mra na ayi ya me kantre o na ko ye bibi fa ho na ana odin on eku na wo fo de ani sen Mama. Oma se wa. Yo kana ye no kure. Okay, no kure. Sasa ho. Ana brafi se wo na hukumu ose. Baba mo se me na me ku papa ne me bra. Ada odo wakodunsini bi ho akwa huna na. Papa le. Na odo wakosofo bi ho. Nti ono ani tirim na osusu. Sa wo obaifo na hukumu ose. Na da ono okoto no bibi na eba ni tirim na asa de na ha no. Enti wo hwa wo ho na hwa akore mu mienu ho na yemfa ba yensusu no. Wo ba wo yi na odi ba yi ba be susu no. Wo hwa bibi ye o. Na me hu ye wo ba de nka wo ba de nka nsi ni fom. Unya mami ansa. Kwa me apia wo ye pani no wa firim. Akoka wei wo ba ba yi ene be ma ba ko. Wo be ka oba na bata wo ho na dachi bia wuni ho a wasi wanan no. Wo to na jejemu e na wo pampam no sesi na wo de hya ase. Na wa obampo na wo ye ni se na abontin su ni so be ni bibia de na abeka kwa kuma to yem me ame na obekọ ho na makwa ko hu die tuamu me ame na obekọ makwa ko bisa na de kuro nti a wo hu a wo mu di wani ofie ho a ya pamo no na me na kwa ko kasa nti de kwa kuma to yem wate me ame na obekọ ho so wate ame bibia me ame na obekọ na bafi
Jedu. Mempom te say. Adumi ya o. Do ba dia se. E de mi nkura no bone. Enra. Me ko abonten na me bae na mbeto se obey ne me baba ya no. E wo fie. E ja se ne yonko. Imagine na me bibia so. Dura nwumire nyina na akora no wo. Ade a chia no pay na imagine ba so a me hu se akora ne da ho. Ade bi koso. Ah, baby. Mentia wana so. Antu adwene nsikwemu. Baby eche no. De sembi. Na ye madwene mu na me frɛ no bisa no. Yenti a wa firifie. Efiri no na osanda ho a wa mafie. Ehɔ na akora be kyerɛ sɛ wo se oye beifo. Na onu ne kum ne papa. Ene onu akwa me apia. Ateti amodi akora na ife bu fie ha no. Wo se anokwa. Onya haban kora no ate ahwe. Ama na ni nka fie. Nti one na ma no hia me ba na one me ba ni nyina to a ebe fie ba be dae. Na o kan ye ansene mitirim. Nti me ye ne se da bi meba na ma ba bibisa. Se wo hunu bibi. Ana se wakɔ ba bi ame aka kire wo se wo ba na ebe ifu ana. Jedu ni hu bibia. Na akora na nso aye bibia kire wo bɔne bi a kire wo kire se wo ye beifo. Jedu woni bibia. Nkire. Ene eno abrafi. De meka kire wo ne se anamo awutuo no hwe ne ye. Na emmoa. Emfa nsunsanso papa emmere wo ene wasefo no oma no. Untimi ntuwa wonsunu mu nkotwa bode ahaban fa ma mehye mu. Awa awo ye no. Oba ade eche won kora miensa. Emema mienu oba yi nko a ba akopɛ. Odoma nkoma na ba be fa pani owo no. Kwa me apia na firi. Ama akoka mienu. Saa bere ye sesa wo ka mo hye wo yam no. Afei na wo a wo ye baatan na wo de ntitimu e ba nkora ne ntem. Ekofa asenkase we atukuma no so. Akamfo nso de ye de emma na chichiri fie. Yesi mema no gu abonten, emma no de wo ba fie. Na sese wo ya ma akora ya bo asesa, atu akwa abonten. Na da chi bia ho na ode ne be chichiri fie. Mesra na mo awutuo no, emmoa. Jai. Manisi he ya, ne ka oba ne hye wo yam. Ka ne bata wo ho. Se de be ye de anuado be ba mobusua no. Seropi ablafi. Anu enti na ma me de akora no baaye. Jedu waka mate. Mesero. Tie, watia, tie na sopem. Na de me kan no. Fa ye adwuma. Na so dwie mra fia. E pa cha wate. Jedu waka mate. Ate, me da ase. Amese wa. Na memra oso. Empani se wisie bia ni ho a obo se nam soro a obekɔ fam ho ne gani ho. Papa ho bibia ankoka na entime nye gere deda. Beti se papa beji gere dede. Na chese bibia ka no. Ya wo yenti e made bia wo mo de saade no susu beye susu no. Wan kasa hwe ne sesa efiri saade no. Minima de a wo ye enti ame e bo beye. Wa na onim. Sesa. Obi nsi trudo matoa. Wona onim de wo ye enti ame mbo beye. Meserew ya akora pa. Ye somfo se de wona wawofo ene tie. Unu se wo ya akora wona wo maame no nua pani be ma tie. Ade bia obeye bia no ye se wo ya baaya a wo fie. Me ya baaya ba chiba. Ye kan wo ehure gina omko. Meserew sesa efiri na ekoro e maame nte saa asem wo ebiem ene obi de saa de weyi aba be susu. Wachi asema me kan no. Mane nko wasom ye ne tie ne ye. Na tie ne fa ye adwuma entie mu wasom kwa. Se wate. Na maame nte se ebiem. Maka o maame wate ase. Saa nsem ne nkoso biem. Sune. Efiri na ekoro. O mie na no nka sa ebusu sam na nkyere obiem. Ade a yemfa nsusu nipa. Meserew.
ya akwara so what they make sorry koko ya bia na niema wanyi na rapra ECC the SMC and CC okoto ene mesa anda wase se me ba wan twema no angofo na yembe kan nyina waji ato ti mesero ifiru tirim ya kan ba no batawo na montana so bi ene na mesere nanti kakana so me dase afida yo bo ade dia Yeah. Woman, can't say we're going to be, huh? Because we're going to be, huh? Madam, I'm not a dog. Aha, there be a sister upon some men, not a moment, if you are what I did, myself. Madam, woman, can't see me the movie, huh? Madam, woman, no, let me them one. It's me the movie, which I want to catch on. Mammy, so, see, I'm rap and men quite dying for, see, I'm fan, I'm quite dying. O se pia you na say wo pie no hwe ba bia kwa akoda wo efi na ekoma bubu ya no kura tu na eti bubu ya no bi wo ta so mka wo nda da me hu se me ba me hu se wo ti ma bubu ya no ko mu du ambe begram de ma de ha ti ma me de mo ye na ye si am fa me me fifi aye fa na me nkoda ti de mo ye na ye wo ka che me se me hwe na bi mehu no menya ne dai ni ba bi me ma wado Menya contractor wo kura yimo. Na mesisi adai mama ba bia mo ada. Enti menya ne dai. Hwe ba bi na koda. Ya de o chire bi odigina ho. Se ma mi se we. Etu na fesi mi kwa ya no. Wo titi da me ka chire wo no. Ma me hu sa wo ti ya we hu na me de bedi. So you back. Mommy. Come on, you know, when I tell you that hand. The video of Fatal, Miss Rowe. You couldn't move your stress or bassa. If you want for the do any dear time we. me da se No. To one for being a yosa, and I want to do coffee. me kuno Ukunu. Ah, Bema Ben any other dice. na do so sin se kwam na mesere no no te so We na hero no. The no na ko de hero no do so sin we. Ah, mame. Ye nyina nkra no mututu nkra na me ka che so ukunu no no kitikiti sei. On pawkra. Ah. Wo fedodo. that's Brade. Oh, oba ja bi jira. Mame nyinto ho na nke mo nkomo kakra na. Mesro ewia. Debi o ntimi hey mandu fi entem no obeto me dia asemansi o Hey. Mame ekuru mo nso de enye saa o. Ye fa de man so ma saa ye jije ma so. Ah. Winim. Na ho sa free. me finof damango Ah, mo de mo ho de. Ne mo nkra no ya sa se o gina so ni so ye o saa. Ah. Oba free damango ampa. Winim bi. Mame nyan ye bibi kitu bi na mo a na ndu ko mote. Me fie wo kwan su he ya. Ti me pesen kab no bako. Wa ko bi a o de abobo ya ne bitwe cement ko new site ho. Me be ya me nso wa park oni adwuma. Ti edu anam na kasa na wo de atu na wo ko si wo fie wate. na o de me ko fie Yeah. that's it. Yeah, that's the letter I can do for you. That's it. We have to do. That's Yeah. So, a question on offer. And to the flower and few can mean which. Serious.
Ashana. Baba. What is saying? Akwaba. Ajuso. Ai, Gangamoy. Gangamo mayo. Nimesawa nini nyina na baba? Amaye. Magichiru ya mafasu ane si wamfa mbrefi. Wachewu da wambedurufi. Na nya wone nyina na eba. Da be sha ya adwuma nde ma wie duare mafasu ane si wamfa mbrefi. Gangam. Ai, Gangam. Are na wacheza. Baba. Ejano, ne mutu. Timishwa okwanso mu me kakra. Na wo ba wana so we. Wana di so. Baba na di so no na wo so ye wana sa so o yire obu awo awo so abai. Minyankofo okwa. Yo. Gangam bere kafra. Won so waye kodwiro. Wa wo shirem de agade mafaso no. Wo to make ekekabom sha no waye be kahie 5 ti she we no. Wa kabom 5 no afaso awo. Wan kasa mafa ba kuma sha de waye kodwiro. Wo so aduo wa kasha ni mu waye duro. Adan. Baba no fuja no awo. No fuja na awo nti omo kabom sa 5 no kra na wait nim. Kuma sin so atose jani timenwo. Emu dudu mi kwa se me benyina mi. Kwa mi ya baba enya mi a. Emu dudu. Won fe no dia afa kasha. Won fe ye si wote. Sa kodwiro si waye no won fe ye. Baba. Aha. Kafra wai. Ago fia. Ai. Me pa chewu wadawroma. Mi hwe fie bim. Na minyim se ya hade a. Eno ye bonsam fie ni. Me pa cha ni fie ni. Me nana. Nanya bona ni. Bona. Abra fini. Bona. Hey, bona. Hey. Abrafi. Hey. Abrafi. Bona. My name is Bona. Hey. Bona. Abrafi. Bona. Yeah. Abrafi. Ni wade me kwada hi ni awie. Hey, bona. Yeah. Mami. Na wo be ni enyi. Enya apie ni. Bona. Apie te say. Enya apie. Kami yawo. Bona. Ade asem na sifi. Enya apie. Bona nya apie o. Ade. Eya ba na asem a wo kan de emu oyo mpa wo. Na je se kwaya mi anka sama konta ni mu e fa asugu ye no. Sa kwa na mi anka samo fa se apia so fa asugu ye. E je se bibi wom. E di ntina ba se je ma se atwene na entumpa bebu ada. Ya no ana sa na amene. Hey. Ofa, mesu wa baidi boye pa boye ni ensan kai papa japade. Nya sa dia entwayi wa baidi boye ni papa japade. Ensan kan na musa no sisifuo. Besu sisiye. Serewa wa baidi boye ni ensan kan. Kwa kuma to ye mwate. Anu ntina maba no. Nyamea na de maba. Ene nananu mabosonson fo na abosom aduosonson a ebokuri ho ba no. Omo ana aka machi. Ede maba no. Kwa kuma to yem. Wate?
What's a meme and not tea sequran? What it in room? And no tea, I know what Demi Cook I bring to Chilemi in her man. And no man to answer no. Men don't you know so that? The call again, and one and I'm the Yajuma. But the Yajuma Buani Pabebre. I do now, men and I'm Chileman, and one I'm the at 20 years and net. Can you make a man for so I won't mamma? Hey, bra, can you why ya dear? So who did dinner and I'm watching out to take your habanina? Send out the quiet Juma. I'm a catcher. Oh, and your why ya dear Bona. Ah, dear. Nana na aboa me. Eti ma hwe ni pa bebere wo ho. Mitiwe. Me ye for gas. Me ye money no dry, pocket no dry. Me ye sand na mama sand ma. Chese, enie ma me ye na nya sanketwa. Hwe. Nya adwuma wo ya. Anka contium. Ka me nyi ni kura se bia, me nya bibia di. Hwe. Ma bra me ho. Na de wa ye re de, me hu ne se ye ade hunu bi no wo ye. Jack Wakuma to yam. Brony say relax. What a relax. I'm fast. Why you don't cross over to me? I do cocoa. Sure. Bona, what the what bay dear? A yepa say. Waba, Nanam said they work on a man on my chair or buy it. A yepa. A yepa, papa. Baby, you baby, my pa. Pocket no dry knee. Oh, now you mamma, Papa, Miss Martina, who children watch a papa, sir. And no corona, my bonny crew, what easy. I want you to corona, my bonny crew. Dancing so to me, potion. Hey, Corona, GP. Share, wait. Where's our some more hawkers when you're some papa? Na just said me see when I'm Miss Jeffa, you know. When him, me cried at me take one near so what to a check our bogos. I am me. I did a check a day. Bogos, you cry at Nabobra. One at Nabogos, why a year. Me. Now no crop promise, I'd see a crop into a cabium class as you will. Me. Ah, some aboa. Oboa. Some aboa. Me who were a gay hair. Olucha. Oluchana na mewo. Me sister man can't him cry. Go mama. If he said him see buo krom ho fo ne aduro sam no. Enya sanketo akura. Sure. Hey. Kai. Na oba fa me koko. Abusia koko. Wo bu akura. Bra. Na sisi abayo otiwe ye. Aye me ba no. Wo ba. Ai. Oba na na anwa. Achira. Bana na nwa me. Inshallah. Egoy. Pene. Omuka zaidi. Achira papancha. Alata kasa no. Na me de manfa ntete no. Ewo ho. Me de tete no say Ghana kasa no. Nti wo ha otimi bube. Oh, aya de pa. Na ne maame. Ene ka ya pebe bibi di abeye me. Akura ne me nchai. Oh, ha no afre ne say wo yale malaria. Masandiska na ko oho se syphilis akura na obi na syphilis ye no oho o se jaundice oni nyina ho sika am de ma no na mse da bi o ma me boka dodo na me je me ba akura ne ba mo odi Ghana sika akura to say 1 cedi no wa me ano ma kwa je me ba na mde na ba me me hey chama asha Mary na what to say na your friend will say Khadija. Me ma chere ne twi sa no. Khadija. Ai. Na ababra me hunu ka. Oba for. E be ya nwa mo ahona no. Obetimi aka. Ati. Ehe. We twi am de atete no. So obu ba ase ye wo no wa. Obedi de. Resuma me unsa mu bebre. Yeah, resuma me. Enjoy for me, eh? When you silly. More de. Me no ya papa. Oba ho fati se o. What de? Na o kasa se mu e de. Me se craft. Nti o ti we ni bia na do no to aboso. Me bia e kama.
we say too much. And over here, any Joe Muno, you can't want so much. I'll treat you right, okay? Maybe beyond how my born who buy. Obama, you are safe. No, baby, mommy. Hey, there's a crew match as I'm in amnesia, and also amnesia means shout. Then cry me share one. Me baby BM said I be fast roll, what I'm saying. I be fire. No, mammy, the base here, we share. Yet, Hanefe. What's your crying coming? Raddy. No voice. Raddy. Who try and cassa? But I say, And that's it. Wow. Did the mommy? Case me share on them. I'm ready sharing. Eh, Look, when the Juman Kwan or dear you. Brahma, a bread. A Juman Kwan or dear ye, or dear Juma Sans on touching pony their pioneer. Ah, They be at you. TZ. Comedians are who the Brubagun seems to see. They be a quinifinica. You be a quinifinica. Miss Adia, then I'm a pay. see, what's that? Baba here. Semi Henanka, you put to Tomoni and one Yamaka created the Baha. It's a little while, with dear Mamma be an Abibia. Wabaha, over no, they know the in 2 years. Well, yes, I don't quite as no Fiona. We had the over. Why 10 and over Shaha, Robert Popo. Me check on my younger ASÄM no. You see, I know be old and you be also. It was a final dorsal. No, so deep, papa. Now she's some mammy. No, but drink what? And then, you hear the young you show you now. Winning baby. And I'm in telling me. It's all telling me. And then, can you really be a percent with shame? You will be a percent with shame and go coffee. Listen, can you be an uncle or woman? Hey! What yo? I don't mean to me, oh. A jamu sabe kumi. Eh? Me nephew. One penny. Said the workers were more to 2 or 1 found your hair. A good time you have to take straight decisions for yourself. I am wow. So what as a 1 tier to your own who's a own open papa do nurse. Mr. What do you hear? Say, I'm for crying now. You're quick and room 2 hours CB. And you're 2 days from an idea. Will my Jimmy and I'm a mere semi. And what's the alpha? Baby Meta.